Polls, political scientists' suggestions, predictions is not going in favor of Kennedy. Contrary to the popularity yehu sɛ wɔn enjoy from the street, from the campaigns ne ade ade no, what is missing? Yeah. Ofi, mɛkyea watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyina. Me senior nso mɛkyea no. But mepɛ sɛ mehu polls kora a woka the angle in favor of Kennedy Agyapong. We've had a year info analytics. Analytics, yeah. Then ɛnra nso me ne Dr. Professor Smart Sarpong ɛno nso bɛtena, wɔn nso ayɛ wɔn very detailed poll a ɛno nso ɛpredict nothing more than 26% for Kennedy Agyapong. Nothing more than 26%? Yeah. Dr. Smart Sarpong ne kan? Sure, but I mean, the polls a wayɛ ne nyinaa no, it appears it's not in. It's not. I believe sɛ nanɔpɛ Dr. Smart Sarpong wɔtie yɛn. But me nsa si fam on his part. Ade. Because obi anka me feel sɛ ɔyɛ that experienced when it comes to polls saa no, na this election woka sɛ nothing more than Maame, ma no credit sɛ he didn't go for wobɛto ama Ken or not, but indicators a ɔyɛɛ no, Ɔkɔgya can project for me the unifier Akuma FM 87.9 Wait. Kumasi. In terms of obi a ɔyɛ unifier, obi a obetumi de party na win the eight ne nyinaa no, it didn't go for Kennedy Agyapong. Yeah, Ɔkɔgya ma bɛtumi ama me the pointers a ɔde to dwa. So most unifier, Bawumia nya 69.9%, Kennedy enya 19.4. Wo deɛ no firi hɔ a, that is it. Ɛka ɛka maame nika nka unifier no ne yɛnkɔ the next one. Unifier ɔma Dr. Bawumia 69.9 ɛna ɔma yɛwura Ɛnyɛ ɔna de ma wɔn mo. Ɔkyerɛ sɛ ne polls a That is ɔkɔyɛ exactly. saa na onyaa no. But ɛnyɛ nokorɛ. Ne nyinaa mɛsɛe ne sisi a currently sɛ wohwɛ NPP mu a, the only person a wobɛtumi aunify nkurɔfoɔ wɔ party no mu ɛyɛ yɛwura Kennedy Agyapong. The reason being that one, sɛ wohwɛ a, nnipa bebree naa adwene nyinaa ne sɛ na yɛwura Alan Cash na ɔyɛ obi a ɔyɛ President Kufuor ɛbɔy saa na nnipa bebree adwene wɔ mu, nti na saa faction no, yɛwura Alan Cash gyina saa side. Ɛtɔ so biom, wohwɛ yɛwura Bawumia nso, ɛyɛ ɔmampanyin abɛdi akyire, ɔno nso yɛnim sɛ ɔyɛ the establishment candidate a ɔyɛ yɛwura Akufo Addo ɛnso ɛbɔy, wate aseɛ? We have Doctor, no you are calling him boy? No, I'm saying that just so obiara you ate sɛ me senior te me ɔyɛ me boy, ɔyɛ me boy ne me, wote aseɛ? Do me nyine, but yɛka ne saa politically. Aha. Na deɛ meka ne sɛ we have known over the years sɛ yɛwura Alan ɛne yɛwura Kufuor side ɛne yɛwura Akufo Addo side no, ɛyɛ adeɛ a strong ayi wɔ mu ntam paa a ebi ani kura nhyia. So wate deɛ mekyɛw na sɛ nti sɛ ɔhwɛ atam a yɛhyɛ ase a ne yɛwura Kennedy kura mbam no sɛ wote ntɔkwa a na ɛwɔ ɔmu mmienu side. Now saa nipa yi a yɛsɛ wɔyɛ unifier yi a Dr. Smart Sarpong ɛma no 69.9, na ɔne Alan Cash ɛwɔ so, na ɔne Alan Cash wɔ wantwi wantwi. Ah, Dr. Bawumia side ne yɛwura Alan Cash side na wantwi wantwi ni wɔ. Yes, politics of insults na ɛwɔ hɔ paa ne kasa twitwi na ɛwɔ hɔ ebi na Alan ko gyina stage a wɔn yɛ ne saa wɔ ɛyi Kumawu ɛne Asen hɔ yi, right? Asen, Asen especially kura ɛnde obi ehu yi. Now yɛwura Bawumia yɛ side, ɛyɛ adeɛ a yɛwura Boakye Agyarko ɛnso wɔn ne n'ani nhyia korakorakorakorakorakora. Nipa ɔso yɛ unifier no, obetumi aka nkurɔfoɔ abom. Yɛwura Dr. Owusu Afriyie Akoto a nka ɔno nso dabi a ɔte President Akufo Addo nkyɛn, ɔno nso ne yɛwura Bawumia ne nhyia korakorakorakora. Saa? Oh yes, I'm telling you today. I see. Ɔne n'ani nhyia korakorakorakora. Yɛwura adan mu ɛnso ne yɛwura Bawumia ne nhyia korakorakora because of Akufo Addo nso factor no. Yes, ba yɛwura Alan Cash, yɛwura Kennedy ɛne ne yɛ fine, ti asɛm o. Yɛwura Dr. Owusu Afriyie, yɛwura Kennedy ne ne yɛ fine. Adan mu yɛwura ɔno nso, yɛwura Kennedy Agyapong ne ne yɛ fine. In fact, tama na ɔmo yɛ 10 no, enipa baako pɛ ɛna na ɔne all the other aspirants yɛ fine, na yɛ yɛwura Kennedy Agyapong. In fact, meeting na ɔmo kɔɔ yɛ nyinaa, ɔsɛ ɔte a yɛsi nipa nine agang up against nipa yɛ friends nipa baako nyɛ saa na na ɛteɛ. Na nipa baako na ano waka no, nka ɔyɛ obi a ɔyɛ ɔpɛ nka bɔ mu a, nka saa nipa baako ano waka no, nka yɛ adeɛ a nka na ɔne nine na ɛyɛ the same party people na ade na ɔno ɔmo nka mu. Enti yɛka nipa a ɔtumi win ne aba a ɔbɛtumi atwe saa dɔm no nyinaa aba. It is Kennedy Agyapong. Now, yɛwura Alan Cash ɛfiri party no mu no, ɔfiri party no mu on the premise sɛ there was brutalities meted out to ne people, ne nkurɔfoɔ no a yɛbu wɔ mu no. And saa nneɛma no nyinaa ahisɛm ne yaw a wɔde firi party no mu nyinaa was because of yɛwura Dr. Bawumia mo nneɛma a wɔn yɛɛyɛ nti na ɔde afiri party no mu. A ɛnɛ party no koraa ntumi nka saa asɛm no ama yɛwura Alan Cash akɔtena nkyɛn. Ɔkɔɔeɛ, Yɛwura Bawumia ntumi mfaa phone mfrɛɛ no da sɛ ɔpanyin mɛsrɛ wo, yɛbɛhia wo party no mu nti ebia wo outburst no nti to wo bo ase ma yɛn. Yɛwura Kennedy Agyapong nko ara ne nipa a watumi afrɛ Yɛwura Alan Cash ɔne no ɛkasa sɛ Nyame boa a ɔde no bɛba party no mu back nti ɔsrɛ no ne kasa a ɔreka no ɔnyɛ dɛn ɔnto ne bo ase na Nyame boa a ɔde no bɛba party no Yɛwura Kennedy that is the, eh, the, the, the hallmark of a unifier. Ɛyɛ dɛn na Yɛwura Kennedy ɛyi Alan ɛyi Bawumia na ɛyɛ unifier a ɔwɔ 69.9. Now ɛtɔ so biom wohwɛ yɛn ankasa Yɛ asetena mu a, yɛwura Bawumia baabi a ofiri ankasa. Mm? Mm -hmm. North East, eh, ma, ɔyɛ Mamprosi ni. Mm -hmm. Mamprosi ɛne eh, Dagomba ɛne ayifoɔ, Kusaasifoɔ, mm -hmm. ɛnyɛ saa? Mm -hmm. Ntɔkwa kɛseɛ dɔ mu ntɛm paa. Now what has Bawumia got to do with? Yes, meba. Eh, age, eh, you. Wonim sɛ, wonim sɛ, meba, wonim sɛ wokɔ akɔto aba a, ɛno nso count paa, saa adeɛ no count. Okay. Sɛ ntɔkwa wɔ me me ne wo faction ntam, wonim sɛ ɛcount paa. Ɛno nti na maa saa time a yɛto August 26 aba no, na wɔn de intimidation ɛna ɛwɔ esire mu mantam hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛnya saa votes no wɔ hɔ na ɛtumi ameki statement sɛ saa ntɔkwa na ɛwɔ wɔn ntam no ɛntumi nya effect biara wɔ general elections so, but wɔn boa ɛwɔ effect. Nti na kɛnyɛ intimidation, I'm telling you, ka abatoɔ a Yewura Kennedy ne Yewura Allan mo bɛnya no wɔ sire mu mantam hɔ no, nka ɔmo ɔmo se bɛfam sɛ yɛkɔto wei no mm. Wei deɛ sɛ nipa bebree na ɛkɔto mm. Yɛbɛhwɛ adeɛ ɛno nso na ɔma ɔmo san yɛ 26 August deɛ no bi a owuo ɛde dɔm bɛkɔ. Now going forward, wowo baabi a wofiri, wo ne ɛdɔm kɛseɛ mmienu ɛna ɛko as vice president ebesi na wontumi resolve. Dr. Smart Sarpong, did he consider these things? Or consider Did Doctor Smart Sarpong Sarpong consider nkurɔfoɔ a ɛdi Yewura Bawumia akyi nyina kasatwitwi a wɔaka no over the years anaasɛ over the period a yɛreto aba, one against Yewura Alan Cash, two against Yewura Kennedy Agyapong? Wa consider? Anytime a Yewura Kennedy Agyapong bɛkasa ayɛ biara no, na ɛyɛ in reaction to asɛm a Yewura Bawumia nkurɔfoɔ aka anaa Yewura Bawumia aka anaasɛ Yewura Bawumia yere aka. Doctor Smart Sarpong, did he consider that? Now, party mpanyinfoɔ, yɛwura President Kufuor, Kwadwo Mpiani, Kwame Mpiani, party mpanyinfoɔ pɛ yɛ party mpanyinfoɔ, wɔn nyinaa yɛ aggrieved, they are disgruntled, wɔn bu afu ɛna wɔn te party no na wɔn ayɛ din ɛhwɛ oh, adeɛ. Really? I'm telling you on authority. Authority. I am telling you on authority. Hey. Yes, including the former president. Me se party mpanyinfoɔ wɔn bu afu ɛwɔ deɛ ɛkɔ so wɔ party no mu. Okay, day na yɛyɛ Kumasi Ashanti region showdown work no. Before that meeting bi si yɛ. Okay. Ɛma panyin no ɛfrɛ mpanyinfoɔ bi. Na MP kɛseɛ bi paa wɔ kurom a na ɔwɔ saa panyin anim bi. Ɛna yɛ ma mpanyin na ɔwɔ panyin anim bi. Panyin asɛm ɔbu sɔm sɛ one, megya party na ma mo na party no ma tete. Two, party no legacy bɛn na mo gya party no. Three, deɛ ɛkɔ so wɔ party mu nti mo ani gye? Three questions, obiara ntumi anyi ano. Adeɛ kyeeɛ, ɛno nti na Yɛwura Kennedy bɛgyinaa stage ɔkaa sɛ Yɛwura Bawumia ne Kyɛma wontumi nsɛe party no. In the history of NPP, sɛ me mani fii yei, ɛba yɛbaa constitutional wura President Kufuor mo baa yi, sɛ yɛba abɛto aba, ti asɛm obi a ɔso yɛ unifier no, na party mmra against biribiara, na obi a ɔyɛ regional executive, na ogyina simpie so yɛ campaign ma nipa baako. Wote deɛ ɛyi kaeɛ no? Yɛfrɛ no sɛ former chairman Fomena, Mr. Akwasi Nti, sɛ ɔte deɛ ɔkan ɔse at least nka bɛyɛ din na wahwɛ ɔmo mmienu na ɔmo yɛ campaign mm. because sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara wɛne a wobɛtumi ne wei ayɛ adwuma, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi nso ne wei ayɛ dɛn ayɛ adwuma. Yɛwura Kennedy Agyapong wɛne saa November 4th yi wie a mm. ɛyɛ easy sɛ ɔmo ɔmo aka ɔmo ne ne bɛyɛ adwuma. You know why? Mm-hmm. Because woyɛ party executive, ɛyɛ wasodie sɛ woyɛ adwuma ma party no. So what did I make ase? Now let's say say in an unlikely event a Kennedy Agyapong bɛ lose, in an unlikely event which it will never happen, and I'm telling you on authority, saa mpanyinfoɔ yi a mo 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 twaa no adapaa di atam ne deɛ ka ho, sɛ wote akyire a wobɛyɛ dɛ na waba sɛ wɔne ne ba woba abɛpa no akyɛw sɛ bra, especially when you have insulted him. Ebi koraa tumi go to the sense sɛ Kennedy Agyapong ɔyɛ cocaine ni. Yɛama no cocaine contract sɛ ɔna supply cocaine ɛwɔ Ghana nyina, ɛna yɛama no ho certificate. Ɔma parties ka deɛ na ɔmo refi ɛnɛ deɛ ɔyɛ cocaine ni. Wote aseɛ? Hawa Koomson mo deɛ ɔmo keka, anodɔmpɛ nom deɛ ɔmo keka. These are followers of Yewura Bawumia. The only time a mihu sɛ nipa na ɔmo so wɔn na yɛ unifier no, ɔba abɔnten bɛka sɛ me deɛ, me nkurɔfoɔ deɛ, obi akasa kyerɛ wɔn a ɛma obi anka hwee, na me deɛ, me pa asomdue, was time a Yewura Kennedy hyɛ ase sɛ ɔrespond to wɔn ansa na Yewura Bawumia ɛba bɛgyina abɔnten akasa nsɛm no so. Wate aseɛ? Etu kan Bible a ɔsɛ monhwɛ mo ho yie ɛwɔ mpataku a ɔde nnwan nwoma ayɛ dɛn adura wɔn ho. That is how they are playing their politics. Wei na Dr Smart Sarpong sɛ ɔna yɛ unifier no, mesi ma bɔ agu ɛdeɛ mbiem na ɛsan atoa so ɔde yɛyɛ. Mamema Israel mmerɛ mu yɛwie a, will come to the highest chance of breaking the eight for the party. Dr. Bawumia nya 71.1% and Kennedy Agyapong 26.8%. Israel.